Michelle, me fancy, no one's off and say, we fancy and some Saturday. We are so what's the matter? Why, me, May, who come, mammy, feel why I brought for no move down. I'm an abo. Ah, it is Cafra. What's someone abo? Some would have some, and I don't make some mammy no. I don't make some mammy no. Then my so I would have come. I didn't my year. Then I'm with the year or more. Because I'm tell more. Me no more queen, me no piany as a Nkrumah fetch me. Come baby, you come home and casso. We saw we answer a wood drama queen. Because about was that day. We are so much trouble so good. I want to make that form and about to tell me so. About to do a bear woman. No, we have a woman. Your money and my mouth. The account fee. No, me dog, and a young fool, so. And I'll probably pay 1 Yeah, and Cassa will be a man. I'm my miracle to feel. So one can say what will be there. So what will be? Mrs. Afia, I think I say, you go to bed. Don't go. I'm not going to go so. I'm probably no woman who can't be now. It's 9%. Oh, no, you're it. I know. Is it the deal with Afia? Show mom proud her. Wait. Anna just one and quay, Aquapua and Nkrumah. Mammy to do it, yeah. What hidden what him I walk for game? What did you say to Mammy doing it, a amount? Ah, I don't know, yes, sir. And to Nkrumah, many. Mamma said, oh, yeah, and yet, and I want to make us. We, you won't get to 1 year. Now, what are you doing? So, Bunny.
Ago. Amen. Choba hima o. Pani kuku. Oh. Kache nana hima se. Pani kuku pani chai kakra. Hey, nana hima. Abatampa no fuso doso na so amansan. Nana hima, misrew. Fuani to. Na hwa Nkrumah mami. Ade ekoso no nyese mani nyi hu. Enso akoye nkwala asem. Misrew pa. Fuani to. Ka de na osani papa me bu nkoto bese. Anso abanisa. Baba hima. Madam misrew. Sorry, Chelsea. Sorry, Chelsea. Yatoba, the way you get so banner, or so won't see a futua. Once now, won't see a futua. It is so banner, so won't see a futua. We won't get to one. So we'll banner say me. Hey, Obahamia. So na maso prachi am be ya enti baby akobi misra for to na me so kwan bia so amefa so a be jai sanse mu no de me fa so misra bani go so be jai so bani so wonya me papa kuya chidia enye do so tiafutu Anahima, Mishobo. Makoye ja, masinimu, and no free no dear. A coin pia so until for 2 hours, meaning I am the first one. To Adomah, Miss Setty, Pia so be trapped. Obanigo group. Me, ma will bet him a munino. And my son, my memory, and my money. I'm in an animal yet to her. Maybe I told you, and your mamma and your money. A semi bano. I was so what is sick up grown in a back. It is already so what's your foot with ya. And you agree. Yes. So, I am a cinema. I'm my inquiry. A quite piasso. Eshe amoni pokuya ayonkofa ne swetwa me ma batima muneno e me semina na mamma na amane aya dia to me me bato ye enya wona ba saya mamma na mame me na no ma bre e dia mamma na to ho e dia mamma la se e ye me ba no dihye no e wo so wari sika kromo e hene ba enya batima muneno Anahima Mati Adaroma Mati de waka ni nyina ti mehwe ade wo se me yen Nkrumah bia mani jai sa yonkofa no wo jai Israel
say now say our dear name twins inside. No didn't need twins inside. Nana. Ya nana no yi kire me no. Se mon twentwen so. Yo mo kai an say mon twentwen so. Na sa asem fufuro bi wa akira. Ke se me boso mi bisa wo. Enkusi brebe. Le kro de sisi ya mi gina hai. Mintu menchira wo. Na mum. Kakra me tumi ma kan ne se abotele ewie mankunim die. Ti abotele na wosi yenya. Mate. Wale kwan wa. O baby abiti ma. Mate. Mehema. Sisi chame ni ho badaroma me fa chame. Ya. Akwaso ono tese. Monica sa. Nana hema, moni bisa. Nana nifa. Ya nana hema bisa bi, wo hena bisa bi. Na wo hina bisa bi ya. Anan kwai. Mbo. Na ti wani ma adari. Ti manim sai na ma ka se ma kire ko ji cinkina yamara. Ya mamre nti wo se ba. What? Ni pa anan motro. Nyama no nnatro. Wo hema we de misu obru misu oson, misu anyama, misu anyato mehene. De wo mu nyina atiawa. Eye wo ni fa hene. Ena wo nanan dufie. Bembem. Ena ni so behwa. Wo mu yade ya. Nana no madawroma. Eka. O mu wuye. Shamania eye obobi etuo yi wunifa okomu seda ni nyina no eye de na ho pe empanyifo kasa bi wose metamfo a obe me se na oteme na ho pe enie ne yire penaman eda se woto na du eda mamre ne amane ekwa so eye echiwade se ubatu kurodu ba kono no o tunadu akuno so okunu o so onkunu o so wa de watunadu anka aduro no so anya nanko owu ohima efa ba kono no yemfa nto nchen enam se wo hunu se wa ya de bone de atie ni kurunti na ne bai dufie ehunu se ada bi mame adenti na wo se okum mese na do fie hu ne enti pena man esa ma ne ba do fie su a wasade ne kwadro so akwa no atum ada ne mum etuna na yigiro kasa do ntimi kasa nyina na yepe ehu ne agubre nyina sada yi wono a maame akwa de panim ako asimetamfo ye metime na ho pe anya bonte wono a ni asa akwa tuna duwa bosom kro na so se ha yo eti watu ne kro adu atu ne badu enu na mamre ne amane ekwa so mehima de me kase ba wie eje musuo ne ho asotwe nso wo ho so obi tu na mo saa ko aduro so kwachechire obi so okuna ne ho etede a ho adanse ba nana biduru anima ya na woni manamo otu asem no ehun adanse ye ni kunu baako na se be me otu yi esi won kasa asanse sesi akra hu bibi o se mame bo amane ne me bo amane kira ono anan yire no okunu no anya anwu a
minya asɛm manenka da bɛ nkasa da bɛ na wo kansa wobɛtɛ esi akora no wo nka asɛm ma no ɔto ɛnya no ho asɛm na mekai na de nda asɛm ma no ɔto ɛnya yi akora ya ba wato abo obi tiri ho pai ni ɛsɛ wada ya wo sɛ wo bɛka na me sɛ na bɛ kana chiri pire na me sɛ to wo ase ɛsɛ wada na akora de obi ayi bi da mehema manu asi me dance ni ɔtsa atɔ so mienu ɛyɛ do fie bɛmbɛm yɛ ogyina ho ɔno kora na mamu hu asɛm no mu no korɛ nti wadaroma sɛ meboa na wopɛ adansi anaasɛ ho biribi a wobɛtumi nso abusa mehema me kuram mehema bebisa bofra na ma me sɛ nsɛm na ɛkɔ no kura wo mu no pia do fie bɛmbɛm bacho na na ma defo adama besira wadaroma kama me musa mi wɔ he ma sɛ me wɔ ha da bi me bo bia ni anana mi sɛ me na mi nche me bai die sɛ da bi me ba me pacho na na hu sɛ ni nifa hene no wotia ɛne wanyi ukia me pacho pa pesa asɛm ne ne kata so mu aso twɛn ho kra bɛmbɛm ɔhema ase asɛm no ka ne kuro bi ewu mu Papa sana menka. Ni jimi bi odi jiro me makasa. Papa ne. Foko. Wure bi amtia no. Papa. Na na bisu asem di oni ba on ka. O se o papa say. Ba me kan o mo me. Ya me yode. Nana himetio. Nana Jason Pacho Adaroma. Manento na hima say asem ni nyina ye no kore. Na nkoto say me maame ya me edu. Kasa. Nkoto say maame ya me edu. Ana mbusa nso wo de no so wo de fra nkum ayi ne ti. Ana Nana Jason me koto so wo de nkum. Nana Jason me yesa mete aduro ni bi me maame ya mama ante ti me da na nsene metim ana mete aduro ni bi ana me de fra aduane kogu baabi ade chin ya me koy na mo adi aduro no mo di aduane na wu ana me say hu say maame sa de bi gu me papa aduane mama me say du kro na ti me ka che maame say me ka che papa me kacha mam se me kacha papa na me hu de me nso ntimi nkasa bi ohima mehene asem na da honum se me boa me jase nana hima bisa me fama me se asem ane ba na ka no kra be ne wo pia o monica sa mehema se de yewura ekasa honu yewura ni yewura Jase ubi eti ama ya to nana ma defu se asem na obisa me se enukura na asenya enukura akura yi na kasa o se oba kufu aguhu odansini ni wan me mu de me ne me yire da tie nana Onwa ni simi nkuniane a kosi se me ye se me wari bi aka mo yes wompene yare de eba etimi yare no mi se me yare na aba on ka no kura papa ye no kuro enti se kire no na nipa no e ka te se nu hu ye na wo ka me se ne ho asem ka se da bi ada se ane Mini mu wasem papa yamba
Mama na yɛnyina. Jase hene. Me hema. Jase Na hene. se wonu ma me wo to kwala. Na na kasa pacho. Jase. Wonu wo frɛ wo. Na. Mane nto ne fa se. Pia. De wote manim na wo ye no. Krowra na kasa nse de wote onim na. Di fa yire so manim. Na Me kasa no wote. Atwi ahrodo e dia bɛ wo me. Wo dia bɛ wo mo ti wo so manim se me no ne kasa. Me wo dia bɛ wo me. Di fa hene. Ha. De wote he ye no hwe. Oni mi pa kro ne no odi abɛ wo. Oyi me kasa che odi ansuna. To bo ase me ni. Me to bo ase sese. Na na ma da for me ni pa. Eti get on him kasa na. Me akra ma sa wote. Wote. Jase hene. Na pa cho mi tie wa. Ka kire ni fa hene se. Pia. Oti kuro yi mu no. Na so ti kuro yi mu. Onimomra e wo kuro yi mu. Me ni pa. Ye niewu. Nyamra sem na ne yira je no. Pia. Onimwe kwan ya obi fa sa kwan so de ne fa so. Me ni pa. Ti se won pese wo be ka no kre. Na se de ne yira je no. Ofua ne so de a. Eni na ne ekọ ne be kwam ne yire mi no. Mo ni kasa. Le pa cha nana. Wada uruma una ati ba bi mem ba bi kire. Me de asem maba na emu hwehwemu. Bia no kura na da no na me de to say. De abofra yi kan mia de na menyina ho. Onu mumu na kase se nu hunu ye. Na de wo ka no so sisi niema bi su nti. Ma jase abien ye ne say wono na ama me awuduro. Eti wonye ntum sa wo yire na ama awuduro. Me pa wonye ntum mi bisawo. Say no kura de a media ma hunu. Na me si wo hu a wo ba ne ka no wonye ntum ana. Meji tum. Me jase. Me hene. Wada Roma. Ubato asafre na yire na mame. Me pachu you, Wada Roma. Me do osie be yo. Anu mo ye. Ekwanda ho. Ya no obisa wo no amu a. Me das. Ene na e be sere kwa. Ni fa hene. Hu se woti akonwa so. Me sere wa. Woti asa me ka cho. Ya. Hu se woti akonwa so. Di bi nana. Woti wo no wadwen wo fom. Ya. Unimo a me ka kire wadwen wo fom. Ma fa shem. Sa wadwen frata afa. Ma fa shem. Wadwen wo fo na de awo ba na ogina ho no. Ya. Sorry free mani mu akọ. Ya. Je me tu na rasa me dana se. Mo. Ya. Nya sabo kwa. Na wo di bi video. Ya bi hu mre tse wo no amenya ba bi che. Ya na. Ya be sere kwa. E da se buru. Ya. Skera, ma musu. Eti mizu abekabia na wo konta pedi wo konta kwa ya ma faso kwa ya wo di ma faso Alfa wala kuko mechiro pa pacho misro pa ko tibi go for pa yem ko ye kasa kwaso ye kasa kwaso takasa kwaso